soro Nyankopɔn na fa sakra w'adwen. Ebia woyɛ judge, ebia woyɛ regional minister, ebia woyɛ ɔhene, ebia woyɛ president, ebia woyɛ doctor, ebia woyɛ sɔfo, ebia woyɛ prophet. Gyeme so amen. Nneɛma akɔ so people know you say you are prophet but you know yourself. Sɛ woyɛ amurɔba. Gyeme so amen. Deɛ akɔ so fa sakra w'adwene. Amen. Mepɛ sɛ wɔ ade ho fa wo ho ka Kristo Yesu akyidifoɔ mm. anaasɛ ade wo ho wo ne wo nkonkron nyɛ eh, yɛnyɛ nkabɔ mu gyeme so amen amen sɛ wiase wɔ efiri hɔ a nyame asɛm wɔ hɔ hmm. nneɛma nyinaa twam a nyame asɛm ntwam nti metu obiara fo sɛ bɔ mmɔden sɛ ɔbɛ add ho add yourself ɛbɛboa wo na me ne odi nkɔmmɔ kakra ɛwɔ Acts chapter 9 Acts chapter 9 ɔsomafoɔ Paul ne frɛ ne n'adwen sakra mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ yi na ɛbɛboa wo ma memmiebie nneɛma bi so nkyerɛ wo Saul efiri Tarsus ɔyɛ Benjamin Saul a yɛfrɛ no Paul ofiri Tarsus a ɔyɛ Benjamin honam fam na ɔwɔ dibrɛ honam fam na ɔwɔ dibrɛ ɔyɛ nipa a ɔyɛ nwomanimfoɔ a yɛbɛtumi de no atoto sɛ honam fam anka ɔyɛ lawyer. Yes. Wakɔ school agye abɔdin agye n'abɔdin nkrataa. Hmm. Ogyina asɛm ne bi adi asɛm gye sika gu ne bɔtɔm. Gye bi nso ade ma ne ho. Hmm. Ti asɛm no yie. Na nyɛ ne intention sɛ ɔpɛ adwensakra mepɛ sɛ meka asɛm bi ntia ɛnyɛ ne intention sɛ wabɔ n'adwempɔ sɛ ɛnɛ deɛ mɛsakra anaasɛ ɔkyena deɛ mɛsakyera na nyɛ ne intention mepɛ sɛ tiefo a yɛtie me no tie no yie ebi a saa na wadwen ɛyɛ wo wode aseɛ jɔn sɛ wɔ obi wɔ hɔ a ɛnyɛ ne intention sɛ ɔbɛsakra yɛwɔ obi wɔ hɔ saa ɛ wode ɔpa pirikyi ma nsuo mmom kururu ɔbɛdan n'ani aka kyerɛ sɛ wawie wawie kɔ na wahwɛ nsuo bɛbo te asɛm obi wɔ hɔ a bibia ne hɔ a wobɛyɛ no a ɔbɛsakra ɔsomafoɔ Paul no na ɔlive by flesh nneɛma a ɛyɛ honam mu nneɛma na na ɔno n'ani gye ho kwan a ɔbɛfa so adi asɛm anya sika ɛne so ɔbɛgye din wɔ Israel na mpempem ahunu sɛ Saul nie ɔka asɛm a ɛfa no a ɔyɛyɛ ma asraafoɔ gyee ne tom wɔ Jerusalem so na asɔfoɔ mpanimfoɔ koraa no atwa no purusei wɔyɛ owura ma abɛyɛ falasi bɛde woyɛ falasi ni sɛ dɛn a wommɛn sɔfo sɔfo so kyɛn ɛwɔ Israel amen bɛde du mpanimfoɔ anim na mo kɔ gyina a Farisifoɔ no wɔ akwanya kakra but wɔn yɛ biribiara ekotwa wia asɔfoɔ gyeme sɛ amen but Saul yɛ nipa a in fact na n'ani yɛ den na ɔyɛ obi a n'ani yɛ den ɔnyɛ bɛtɛɛ saa ɛna yɛka ne sɛ ɔdefende the law of Moses ɛyɛ nokorɛ na ɔdefende the, the law of Moses but akɔyɛ te sɛ ɛɛ yɛmfa no sɛ obi adidi otumfoɔ atɛm. Na obi afa kyerɛ ne otumfoɔ maa no kɔmande sɛ mabɛbo ne akye no de ne kɔ otumfoɔ ɔsɛ nana no ɔdidi ɔtete na mbo no. Ɔwɔ sɛ deɛ ɛsi teɛ. Nana bɛkɔ so aka kyerɛ sɛ hwan na ma wo kwan sɛ kɔbo no. Yɛsɛ de aseɛ. Na ɔno nso aka nana mentumi ntena meyɛ mo ɛne di watɛm. Nana bɛsɛ bisa sɛ ɔno nso ɔyɛ me deɛ yi. Wode aseɛ yɛbɛwɔ ne wa wontumi nyɛ saa de no bio. Nti sɔɔ no wɔyɛ adwuma gye adwuma ɛnyɛ ne dea aka ho. Paul bɛyɛ commander by force. Ɔbɛyɛ commander by force aberekoro a yɛmmɔɔ no pos yɛmmaa no post sɛ wɔyɛ commander. Mama te n'asɛm n'ase. Ɛtuutura na Paul ka ho. Akɔm sɛ wɔ nipa bi wɔ Ghana ha, ebi wɔ Nkran, bi wɔ Kumasi. A wɔn si yɛ fam landguard. Ghana ban bia ntu so obi sɛ wɔnhwɛ nsaase so. Wɔn nguide nsaase. O di aseɛ. Korɔnosɛm ɛne yɛka sɛn atutu asɛm nti no wobɛsiw dan wɔ nkran a na wɔn aba wɔn de moto kaa na wɔn aba adan a yɛyɛ land guards oni certificate bi a wɔ aban mu nti sɛ amen amen a aban ne ne sɛ wɔn ne yɛyi wɔn sɛ apart from lines foɔ no. Wɔn na ɛhwɛ nsaase no. O di aseɛ. Yes. Wɔn a ɔkyerɛ sesɛ yɛn yɛ land guard te ansa na adi pikas bɛbɔ fam no. Ɛwɔ sika a ɛwɔ so otua ma yɛn. Ansa de ade ne si teɛ. Jo sɛ ɔyɛ wadwen sɛ wontua ɛdan no wonsi. Ɛdan no wonsi wosi a wɔn bɛbɔ mu. Asase no watɔ kura wo pipa wɔn bɛ dan no agu. Wate aseɛ? Meyɛ ama sɛ dabi wɔ akra. Agya, ada yɛde piki bɔ fam wɔn ba. Wɔn se wɔn bɛgye 10 million. Mene wɔn kan yɛ ɔsɔfo yɛnim dada wɔ Kumase. Nti ne yɛate so no wodeɛ ma yɛ seven yɛbɛkɔ. Wɔnyɛ ɔfisi ne wodi sika no. Na mede seven ma wɔn ɛna wɔn kɔɔɛ wɔn kɔɔɛ na kurusu foforɔ asa aba ɛna ɛfrɛ wei mu ɛna wɔn no baa ɛna wɔn ne wɔn bɛpam wɔn sɛ wɔn na hwɛ that territory ɛna wɔn kɔɔɛ yɛsii dan no wie yɛabɔ so wɔn sɛ deɛ wɔn bɛgye yɛn yɛ dan no sie. Aka no mmɔ soɔ no meka sɛm akyerɛ mu o wɔn bɛgye ɛno so 5 million mekyerɛ mu adeɛ yɛsi awie abɔsoɔ yɛ biribi awie jo yɛato wɔ wɔn baa wɔn sɛ nka ho ɛno nso yɛ another issue 5 million. Ɛsɛ finishing money no. Ɛsɛ jo. Sɛmi bransa. Yɛtu nsuo. Nso ne nka ho. Ne nka ho ɛno deɛ nso yɛ 7 million. Nyɛ sɛ mfidie no a wɔde tu nsuo no bɛsɛɛ no. Nagya ammunition sɛ kura wɔn no. Tua. Baako yɛ fɛ no scorpion. Ɔbɛyɛ no ɔteɛ mu ɔsɔfo wɔn mu tu nsuo nti atwa sɛ yɛsɛ wɔ nsuo no mu no sɛ wɔn no bɛtu no wɔn bɛgye sika asase no mu nso na wɔn dere ɛmu sɛ mo ntua ma no ɔyɛ no ɔsɛ oke asa asa efiri na ekuro bia ba a mo nfrɛ yɛn wɔn ne tumi krataa bia o. Ɔtɛ ma asɛm no ase yo ɔne tumi krataa bia ɛkyerɛ sɛ government na se saa na Paul deɛ kɔyɛ ɔbɛyɛ nipa a ɔne ɔyɛ army commander ɔne tumi sɛ ɔde armies apue wɔde soldiers pie. But Paul yɛ nipa bi a na n'ani ɛdene. Amen. Amen. Nso na Awurade no wa prepare Paul for something. Nti mepɛ sɛ obi a wotie me no emu obi sɛ wei deɛ ɔmfra. Memu obi saa. Sɛ ɔwo so obi yɛ korɔmfo no a emu ne sɛ ɔmfra. Ɛna wo nso obi kɔ asɔre no a emu deɛ ɔkɔ asɔre nso ɔde ɔnyɛ heaven kɔ. Because ebi bɛdi Yesu akyi ɛne ne nana da ɛne nana sɔreɛ na ɔyɛ bɔnsam. Gyeme so amen. Ɛna Paul na ɔno yɛ odini na ɔno hunahuna no. Nipa sɛ mekyerɛ wo mu kakra sɛ na awurade ahu no asie. Deɛ ɔyɛ biara no awurade hu ni. Jo na ɔbɔ paa ma yɛkye obi a wagye Kristo adi ekum. Thy shall not kill nso ne ekum Israelfoɔ. Yɛtumi de wobɔ dua mu ne yɛsi wabo akum. Ebitumi nso mmea de wabɔ pɔnkɔ to atwe fam. Hwan na maa mode de bɔɔ pɔnkɔ to? Ɔyɛ Paul. Ɔmo sɛ monkɔ fie. Paul de a monyaa no momo ɛɛ montwe fam. Yɛnya nte sɛ Saul ɛna ma command ɔsɔfoɔ bi nkasa. Nti no Paul yɛ free role. Deɛ ɔpɛ no ɔyɛ no wɔ Israel. Amen. Amen. But one day, mepɛ sɛ meka nsɛm bi de kyerɛ mu ntia. Nyame wɔ ahodoɔ pii a ɔfa so ma nipa sakra. Yɛwɔ obi hɔ a gye sɛ kaade no ahwe ɔma ne nan mu abu pom na ɔkɔda hospital na nyame asoma obi na wakɔka nyamesɛm wɔ hɔ na ɔde asakra. Obi wɔ ɔtumi yare da hɔ bɛsɛ abosome nsia nso wobɔ mpa yɛ ma no koraa na yareɛ no yɛ kɛse. Ɛdo nyinaa sa yɛ declare no sɛ wei deɛ bibi ntumi nyɛ yie ne atam no emu na ɔde sakra. Monte asɛm no yie. Obi wɔ hɔ nyame ma deɛ ɔwɔ nyina firi ne nsa ɔbɛyɛ anti mebakyɛ wode aseɛ deɛ ɔbɛyɛ tere na deɛ n'adwe nsakra yɛ dɛn aba te asɛm no yie. Obi nso wɔ hɔ a wɔte kaa mu kaa no bɛtumi akɔpem kwan ne nipa wɔ kaa no mu nyinaa wu na kɔɔ no nko a ɔdan na no hwɛ kaa no mu a efunu nko a na ɔde asakra n'adwe. Amen. Nti so many ways ɛnyɛ ne fa so mu obi sakra. Obi wɔ bɛtumi ama stroke abɔ no na ne fa nyinaa dwodwo na wada faako ebi a 9 years na ɔde atwe n'aso. Afei wɔda hɔ nyinaa no na afei wɔsrɛ Nyame sɛ wɔde fa mbɔ ne kyɛ me. Awurade healing at once ɔbɛma no gradual process saa ne nipa no de abɛsakra na ɔbɛyɛ Awurade dea. Nti mepɛ sɛ ɛnka nkyerɛ wo nua sɛ wei ɔmfra, nka nkyerɛ wei sɛ wei nka ho, na nka nkyerɛ obi a nnɛ ogyina asɔre sɛ wɔnyɛ kwan wura heaven. Don't say this. Gyeme sɛ amen. Deɛ wobu ne sɛ ɔmfra no ɛnɛ wobɛkɔ paradise no wɔ hɔ. Yɛyɛ korɔmfoɔ no. For instance, all the city of Jerusalem, the Israelites, know that guy sɛ ɔyɛ thief man. Anaa mɛboa. Baako nso ɔsɛn hɔ no, you know him sɛ ɔyɛ odini. Mepamkyɛ mu ntie me paa o. Joe, yɛakyew yɛakyew ɔkorɔ no bom. Ɛna yɛakyew odini no wɔ n'awudiem. Ɛna wɔn mmienu nyinaa kɔbɔ wɔn asɛnnua ma ka Yesu ho. Gyeme so amen. The whole town declare sɛ wɔn yɛ nnebɔnyɛfoɔ. It is true. Christ no a ɔka ho no nso wiase bɔ ne so no nti yɛkaa ne fra nnebɔnyɛfoɔ. Anaa mɛboa. Fine. But yɛnhwɛ baabi a kɔfoɔ no kɔnya salvation. Nyɛ obi a ɔpirikyi no o. Ne nua odini no ɛna rebuke Christ sɛ sɛ woyɛ Nyankopɔn ba mpa a gye wo ho ne gye sɛ wɔte aseɛ nka wankasa gye wo ho na gye me ɔsɛ gye yɛn ne kyɛ sɛ ɔka korɔmfoɔ no koraa yɛ deɛ bɛn aka ho nti ɔdaa n'ani a na ɔka kyɛ nsɛ nti wo nso woda so a wonsuro Nyankopɔn aha nti wunu sɛ akɔɔ ne sɛ dua soɔ no ne nyamesuro ayɛ deɛ bɛn ewura no ɔsɛne dua no soɔ no na nfa awurade huhu ayɛ deɛ bɛn atɔ no so to ɔansa ne nua nsɛ broda nti woda so a wonsuro Nyankopɔn. People know him sɛ wɔyɛ condemn. Gyeme so amen. Woda so ansuro Nyankopɔn. Sɛ wo nso wowɔ afɔbuo konaa mu. Bɛrima a ɔsɛ no mfimfini ha yi deɛ owura ɔnyɛ hwee. Na me ne ɔmeyɛ no di asotwe fata yɛn ɛne yɛn nsa aka no. Koa no tom na sɛ no baabi. Nti Yesu hwɛ the heart of the guy. Mepɛ sɛ mote saa nsɛm no ase. Yesu ankasa ho ɔhwɛ no ɔdane n'ani hwɛ ne sɛ ɔma no green light. Ɔhwɛ no ana no favor tɔɔ no so. Na aberanteɛ no sɛ owura woduru w'ahenni mu a kae me. N'akoma adane. The fear of God ɛda no so. O di aseɛ. But wɔn a wɔ fam hɔ nyinaa hunu ɛyɛ between wɔn no ne awurade. But ɔdi aseɛ. Wɔn a wɔ fam hɔ ne abɛbɔ n'asɛnnua mu no wɔn a hunu ɛyɛ wɔn ne awurade nkutoo. Gyeme so amen. Nti there is no need ɛnna bi a no obi yɛ amurɔba. Ebetumi aba so ɔkyena. Awurade bɛtumi de ne nsa ka no mu abɛyɛ pastor anaa prophet mm. anaa great evangelist. Yes. Last mi kasa asɛm wɔ yi. Sɔfo akwasi amoako na mi tie no. Evangelist amoako na mi tie no message bi. Wɔse na ɔyɛ amurɔba wɔ kejetia na ɔtoto botom. Korɔmfoɔ paa o. Tìmítìrì si di nam sɛ ah, ne nyame koraa wɔte sɛ ni. Amen. Nyame koraa no ɔte sɛ ni. Nti meyɛ din metie message no kɔsii metie the life of Beckham. Ɛno nso bɔɔ me pusa. Ɔsɛ na ɔsɛ na ɔno nso yɛ korɔmfoɔ. Korɔ no bom ne ɛtwitwaa ne nsa. Nam sɛ ei gyeme so amen. Amen. Medaa m'ani bɛtie sɔfo Morgan ne life testimony. Ɔsɛ ɔno deɛ wanka korɔ no sɛm. Ɔsɛ deɛ no ɔwe nsa paa. Yɛka drunkard a na ɔka ho. Na ɔsan we George na ne George ano ɔpɛ yɛ pɔmɔ. Zigrate mu nyame na ɛnyɛ. Pɔmɔ. Na ɔsɛ ɛdɛ ɔtumi we bɛɛ three packet. Ɛdum no ɔsɔ pɔmɔ. Ɔsɛ ɔkɔwe nsa wɔ alangye ma fie na yɛ ɔno ara n'anum asɛm. Metie nam sɛ ah obi a waboro nsa a wabɛgyina Kwame Nkrumah circle obi pirikyi nkɔdaa na ɛpirikyi o. Dɔɔto no da so kura na akwadaa na ɔkenkan Bible no kɔgye sɛ papa fam am na ɔde to fam na ɔsɛ tena ase na tie bi waboro. Ɔsɛ the day a na adwe nsakra. Amen. Amen. Mepɛ sɛ wo a wotie me sie no yie. Yɛayɛ yɛ abɛwɔ ho wɔnhwɛ a wobɛka sɛ sei nyame nam so bɛma obi ayɛ deɛ bɛyi asakra. Nti nyame ɔnyɛ mistake. Nyame nyɛ mistake o. Yɛwɔ obi wɔ hɔ adwo sɛ yareɛ wei paa ntwe a ɔde adwensakra yɛ dɛn. Wode aseɛ. aseɛ wrestling foɔ yɛ ɛte America ne boxers yɛ ɛte America yɛ a wɔn de sika bɔ totals yi tua wɔde adwene sakra yɛ de bɛ saa deɛ wɔn bɛtumi ama money asesa nti deɛ wɔn ni sɛ ɛkɔ wrong no ɛyɛ bata nso nyame na ɔnam so agye binom nso nkwa. Amen. Mepamkyɛ wote deɛ mɛkyerɛ mo no ase. Nti wo no hunu sɛ nyame deɛ ɔhu bɔ yo. Gyeme so amen. Ɛyɛ bɛta nso mɛ nyame. Sɛ sɛ menim kura menim many doctors a sɛ da frɛ me Ghana ha o doctors o ɛne mpanimfoɔ bi yɛ wɔn hwɛ da frɛ me kwasi ɛpɛ sɛ ɔkɔbɔ yɛ su. Mansɔ me me ma me manyi anita sɛ obi yɛ MP anaasɛ obi yɛ panin bi ɛbɛfrɛ me sɛ mepɛ sɛ ɔkɔbɔ m'asu wode aseɛ mete mete baabi a mehwɛ no wode kerekerekere na mfa yɛ wotumi so ɔhome tetete papa hɔ ani am so so anso me mmɔ ne din mepatwɛ ɛhe na mahu na kwakɔbɔ masu mepɛ sɛ mfa yesu sɛ fo yesu kora ma memfa yesu na mesɛ agorɔ gyeme so amen sɛ sɛ nkwadaa mfrɛ me o mpanifoɔ sɛ bi mentumi mfa obi adi nto dwa yɛnyɛ ne saa bɛrɛ meka sɛ awurade nyankopɔn nomonyam sɛdeɛ asie ɛyɛ ɛyɛ o nipa sakra dɔso nyame ɔnyɛ mistake gyeme so amen amen wate aseɛ aten sɛ bi bɛwu yɛ bɔne but wɔn a wɔyɛ awurade deɛ nyina wɔnam saa deɛ wei so bɛgye wɔn asɛm paa na mɛka kyerɛ wo mɛ baako ɔfrɛ me ɔwɔ sika paa Kumasi ha na baako nso wɔ Accra ɔwɔ sika paa nyɛ yɛka sika a nyɛ yɛ mɔmu deɛ ntɛbɛn bi obi kɔnya 1 billion ana ne tiri bom no ɔka sɛ ɔbɔɔ ne biara mesere na mese wose hwan a na wabɔ ne din na mese woyɛ sure sɛ yɛwa ɔsɛ ɔpa yɛnyɛ video call na mese okay na ɔtwa to mu mehwɛ no na ɔhwɛ na ɔsɛ menie hwɛ m'anim mepɛ sɛ meba na akɔbɔ me so ne mu obia mmɔ m'asu masakra m'adwen mete wɔ youtube atia wɔ facebook ama wuru sɛ berɛ a yɛwɔ mu yɛ bere bɔne menim sika nyina no I need Christ ɔdum no afei na nisuo ba na mesu ɛnam sɛ na sɛ nyame saa na ateɛ wate ase ɛnɛ wɔn a wɔabrɔkyi nam yɛ a wɔn abɔ wɔn adwe mpɔ sɛ yɛnsom nyame no mefrɛ a wɔn sɛ wɔn bɛ fie abɛtena ase asom nyame yie wate aseɛ nti deɛ nyame bɛyɛ biara no yɛmfa sedama no yɛtena aseɛ na yɛworo deɛ ɔpɛ so ɔyɛ deɛ bɛn ɔyɛ I mese Paul sɛ wameyɛ nkum Ananias a ka manamfoɔ nya nkwa Ananias ntumi mfa nyamesɛm mmaa maamam wate aseɛ yɛfrɛ no sɛn Stephen sɛ Paul nkum Stephen wampene so ma yɛ nkum Stephen a mongye asɛm hɔ yo sɛ Paul ampene so ma yɛ nkum Stephen a ebia nka Damascus korɔ ka ɛma so wate aseɛ fine Stephen ɛyɛ righteous owuo ɔtena se o ɔyɛ awurade dea gyeme so amen ɛwɔ so ɔpene so ne yɛsi naboɔ na Stephen stra ma no nti Paul nkwagye a wɔnya agyina Stephen so ɔde aseɛ Stephen adwuma no ɔntumi nfa mma Spain ɔntumi mma Africa but Paul ani adene ɛne adɛn nti na ana memeyɛ nku no yɛsi naboɔ wie na Stephen so sɛ awurade mfa mfomsoɔ ngu wɔn so fa bɔne no kyɛ wode aseɛ ɛna kuro no agye tese ɔsomafoɔ Paul ai sɛ akoa no ɔyɛ brave mpanimfoɔ no deɛ ɔmo tete hɔ sɛ ɔbɔ kyɛ ɔbɔ yi na ɔmo agye so ɛna ne ka sɛ na akɔ ɔhene Agripa hɔ ne pipa deda kwan mu yɛma no tumi krata sɛ obi a obɛdi wurɔfo bi ɔtumi ku no yɛma no tumi krataa firi ahemfo hɔ asɔfoɔ nso nsa hyɛseɛ. Sɛ obi a ɔbɛdi rough pɛ sɛ ɔbɛsɛn Mose mmara no, wotumi ko. Yɛama no apɔnkɔ ne soldiers, nso ɔnyɛ army commander. We're just fallacy. Wọ́n fà sẹ́, yɛma no soldiers ama no apɔnkɔ. Yà baabi a ɔbɛkɔ bi a wɔn guide no di n'akyi. The whole letter efiri Damascus ne yɛde brɛ no. Wɔde baeɛ ne sɛ man bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Ananias. Wɔn deɛ ɔdi mu asɛm kyerɛ Peter no. Onua Paul, wɔnka Yesu asuafoɔ no ho o. Edu mmienu no kɔ a wɔdi n'akyi no saa man no nka ho. Nea enim nea nti a wagye ayiri mu wɔ Damascus hɔ saa. Ɛfɛ ɔmo ama boa yɛ ne yɛ wɔdane kuro no ani. Kuro no yɛ abutu. Kuro no nyinaa kɔdi n'akyi. Nti onua Paul sɛdeɛ ɔyɛ eh, Stephen no saa bɛyɛ saa ma yɛn. Ɔkura tumi krataa o. Ɔdan n'ani akɔ Damascus. Adeɛ baako a menim sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a wobɛtumi atena wɔn nsa ka no ma Nyame ahwɛ odin. But yɛwɔ obi nso wɔ hɔ you can't touch that person. Wọ́n yà sẹ́, yɛwɔ obi wɔ hɔ you can touch him, but yɛwɔ obi nso wɔ hɔ you can't touch him. Difference wɔ mu. Wama kwan mi atwa James ti na ɛno nkyerɛ sɛ yɛntwa Peter nso ti. Wokyere to prison ɔbɛba abɛyi no. So wate aseɛ? Wama kwan na wapene so mmiɛsi Stephen aboɔ. Ɛno nso nkyerɛ sɛ ɔwɔ tumi wɔ anane ase so. Ti asɛm no ye. Nti wagye tumi krataa wɔkɔ. Kirikirikiri soldiers no di n'akyi. Ɛna wɔbisabisa wɔn kɔ nyinaa na wɔbisabisa. Ɛhe na ɛfiri akɔ Damascus emu wa wɔn so afei na munya nnuru baabiara afei na moatwa bɛyɛ 2 miles ɛkwan no wɔ kakra oduru baabi ne wɔbisa ɛfiri akɔ Damascus emu wa wɔn so kakra ne mu aduru middle. Saa na Yesu Kristo nso hwɛ ne kwan mu. Wɔsi saa nkoa wɔ yi ne mu obi mpirikyi no ne amakye no. Hallelujah. Nti ɛwɔ nipa no bɛhwere wɔ wiase a o ɛyɛ nyame no a na ɔsɛ grip no. I tell you. Obi ti sɛ sie no kɛtɛ ahyɛ yi. Ti sɛ nyame no akye no. I'm not against him. Me life yɛ mfɛ sɛ ɔyɛ friendly to everybody. I am not against him. Ɔsɛ gye sɛ nyame no a. Ɔte aseɛ. Gye sɛ nyame no a ɔporo batakari mu a ne nyame asɔ ne bɔdi mu. Ne ɛna nka no ano. Ɔte aseɛ. Ɔyɛ strong o. Maa na mepɛ ɔyɛ very very brave. Ɔmfa wo ne atɛnni a wobɛdi no baabi a n'ani hwɛ hɔ a na ɛhwɛ. Gye sɛ nyame no ade ne nsa kama. Hɛdɛ na mede no ayɛ example. So ɔte aseɛ. Asɛm paa na meka no. I tell you, obi te sɛ Kwaku Bonsam. Kɔtɔsi bia ne ho anwu saa guy ne tirim. Na ɛde paa na abɛka kyerɛ Kwaku Bonsam ɔmfiw. Woyɛ ya ne ɔma quotation because ne ɔkɔ azie. Nti mmara ne nsɛm gu ne tirim na ade ketewa. Nti gye sɛ nyame no apa nsum. Mekae yɛ kwakoma da nso otu kaa bɛgyina hɔ bɛhwɛ nneɛma a yɛhyehyɛ. Owia na ɔto nkra de maa nwomafo sɛ wɔkyea me paa na wabɛhwɛ adwuma a ɛyɛ Nyankopɔn nhyira yɛ. Wontɛm sɛ ne kɔ nyame bɛsɛ onyina hɔ si wɔtie. Gye sɛ dako ɛkwan mu a na nyame apaa ne sum. So ate aseɛ. Asɛm paa na meka no o. Na meka nso so ɔbɛsakra ansa no wawu. Ɔnwu wɔ n'akɔmfo yam. Mesɛ nyame de ma no. Te aseɛ mede ye. Nti deɛ ɛkɔ no deɛ ɛkɔ so wɔ wiase a yɛbu fa so a ebi yɛ aboto ne adeade nyinaa no feel free. Nsɛ meka sɛ woyɛ nyame deɛ a feel free. Te asɛm no yi yi ehu firi mu na awurade no a wɔyɛ nim nea nti a wɔyɛ deɛ bɛn ɔyɛ. Gyeme so amen. Jɔ yɛnkan chapter 9 yɛnkan mɛsi bɛɛ sɛ yɛnkan mɛsi 12. Na Saulo da so home hunahuna ne okum home gu Awurade asuafoɔ no so no kɔɔ ɔsɔfopanin nkyɛn. Agya wote asɛm no? Ne home kora yɛ hunahuna. Ɔhome sɛ funumu, ɔhome sɛ nantwie. Ɔda so home ahunahuna home. Ɛgu nyanko. Ɛne okum. Ɛne okum home. Ɔkura home mmienu. Ahunahuna home ɛne okum home. Ɔde gu Yesu Kristo akyidifo so. Saa nipa wɔ yi, nkurɔfoɔ nsɛ bɛyɛ sɔfo. Gyeme so amen. Such a person ah, ɛnfa nso bɛ Freemason. Nyame bɛtu sunu mu abɛsakra. Na ɔbɛ reveal all the secret of the Freemason. Na ɔnam so agye mpempem nkwa. Ɔde aseɛ. Ɛno na sɛ ɔhyia no ɔmenyɛ ɔnsakra nyame no nyinaa na ɛyɛ Freemason. Akɔyɛ ne sɛ mesakra me kurom hene so wanyini gye sɛ meba kurom mekɔyɛ nso yɛkyɛ me dwan ɔgye di mekɔ pirikyi kurom waba me ha wasakra mpa nti ade no wagyae me sɛ magyae nyɛ ne hwedwuma ho yɛwɔ nipa bi a ɔte so asakra a w'ani tɛ hɔ wotumi hwɛ yie wɔ ne ho so ate aseɛ sɛ kɔyɛ te sɛ yɛkɔ a yɛbɛyi na nokwasɛm o hmm. ɛnna fam hmm. nti toa so kan. ɔsɛ ahunahuna ne okum home gu awurade asuafoɔ no so. Awurade asuafoɔ so. Ɔkɔsɔfopanin nkyɛn kɔsrɛ ne nkyɛn nwoma sɛ ɔde rekɔ Damasko akɔhyia dan mu. Hwɛ o. Na so ohunu onipa bi sɛ hyia dan no mu. Wɔn nkyɛn na ɔkɔɛ. Ɔkɔsɔfopanin. Ɔkɔsɔfopanin nkyɛn. Kɔgye nwoma. Kɔgye nwoma sɛ ɔde kɔ hyia dan mu. Wate. Wɔn kɔgye nwoma so ɔkɔ bosomfie o. That time na Israel nso abosom yɛ adeɛ bɛn. Ɛwɔ hɔ. Asɔfoɔ ne mpanimfoɔ no wɔ tumi sɛ yɛkiri ne kuro no mu yɛtumi tu abosom nyinaa. But wagye lɛtɛ sɛ ɔkɔ hyia dan mu. Wɔn sɛ deɛ ade no si teɛ. Na asɔfoɔ a yɛbɔ Yesu din wɔ hɔ no akokum wɔn. Asɔfoɔ no nso grante lɛtɛ no de yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛmaa no. So go and kill them. Na wɔn onipa bi saa gyidie kwan no mu, mmarima o, mmaa o, wɔde wɔn homa mu aba Jerusalem. Wɔde ɔbɛkye wɔn wɔn homa mu. Jerusalem. Wɔde wɔn abɔ pɔnkɔ to atwi wɔn fam firi Damascus aba Jerusalem ne yɛbɛsi wɔn ayɛ deɛ bɛn. Na ɔnam no, ɛbaa sɛ ɔbɛn Damasco ne mpofirim mu. Hann a ɛfiri soro bɛhyerɛn twaa ne ho hyiae. Hallelujah. Amen. Wɔsi ɛhan na kyerɛ sɛ baabi a ɔnam no na yɛ sum. Na baabi a Paul nam no na ɔnam hann mu. Mm. Na Paul nim kwa. Mebatɔ ɔde aseɛ because ɛhan to esum mu. Mm. Ɛhan nturo wɔ hann mu. Mm-hmm. But akɔyɛ nturo bɛbɔ no ɔsi ɛhan kɛseɛ bi pia no so. twaa ne ho hyiae. Wɔhwee fam. Only Saul alone ɛna ne yɛ pɛ no. Awurade pɛ no. Wɔn a na ka ho no, ɔnfa wɔn ho. Only Saul alone na na Awurade pɛ no. Broda, ebetumi aba sɛ deɛ ɛkɔ so wiase nyina nipa baako pɛ ntia. Mese Bible no sɛ wote ase a wobɛhu ne Nyame ntɛm. Amen. If you understand God's word, aberanteɛ mesrɛ medeɛ mese wobɛsi ma asi mu ntam wode sɛ ɛma awurade mpaa wo nsu mu ansa oh. wobɛsi ma asi mu ntam hmm. ntam koraa wobɛsakra sakra ntam hwɛ no ana ne yona titiri ne mo awurade afrɛ mo na moatwentwem ho mese brɔda si mu ntam na bosua mene ìbàtɔ ɔde aseɛ na sɛ onye mmiri wo nso sɛ wɔm baabi a bɛkɔ akɔ fe watoɔ no adwuma a wɔsɛ ɔde mfie nsia na ɛyɛ no wobɛyɛ ne dɛko na ɛbɛhu sɛ yes nti wonim mekaa da wɔ sɛ tam sister bi mɛyɛ o mɛyɛ o na sister koa no tum koa no tum na ntumi hute bebree woka ne sɛ ya wɔn nso bi gyina na ɛno asɛ pɔn so aba nso yɛn mfrɛ no. Ɔsi na ɔhwe fam. Ɔhwe fam. Na ɔte ne bi a ɛka kyerɛ sɛ sɔɔ sɔ adɛn na wotaa mɛ. Ɛna ɔsɛ obiara nti aha yɛ o ti aha yi ɔhwe fam light no tu ɔyɛ no. Nnipa no a na atwa ahyia no, wɔn hunu light no. But obi antumi a enter light mu. Only Saul alone ɛna twaa ne ho hyia. Voice no turo firi light mu ɛna baeɛ Saul nkoa nso na teeɛ. Light no deɛ wɔhuni but voice no deɛ ɛyɛ only Saul alone. Gyeme so amen. Amen. Ɛna tee. Saul, Saul, adɛn ti na wotaa me? Ah, wote asɛm no? Wɔse Saul, Saul. Adɛn na wotaa me? Adɛn ti na wotaa me? Na ɔsɛ yɛ hwan? Taa wotaa me no asekyerɛ ne sɛn? Yɛ paa ne sɛ, eh, yɛ. Ɛdeɛ na ma yɛ nti a wo Saul wotaa me wɔ asase yi so? Sɛ me ma abubiem sɔreyɛ. Sɛ me ma emum kasaeɛ. Sɛ ma awufoɔ sɔreyɛ. Sɛ ma etwerɛ kɔɔyɛ. Sɛ me ma abɔdamfoɔ ho tɔɔ no. Sɛ me ma nipa pum aduane diiɛ. Ɛno nti na wotaa me anaasɛ me wu sɔreyɛ nti na wotaa me? Dɛn nti na Saul wotaa me? Awura. Gyeme so kasa amen. Wɔte hɔ di wɔ sɛ yɛ wo hɔ ne awura. Na ɔsɛ yɛ me Yesu a wotaa no. Wote aseɛ? Ɔsɛ yɛ me Yesu Kristo a woyɛ deɛ bɛn? Wotaa me. Ɛdɛn na mayɛ nti a wotaa me? Buru a yɛburu Yesu wanka. Ìbàtí wọ́n di aseɛ. Ebi kò gyina Pilate anim. Wàmie n'ano. Asɔfoɔ ne Farisifoɔ totoo n'ano. Wanka word. So ɔde aseɛ yɛte mpɛso gu no so bobɔɔ no sotorɔ wanka word. Te asɛm no yɛ o. Wɔn a ekum Yesu Yesu ankasa wɔn yɛ atamfo. Joe wate sɛ wɔn a ekum Jesus no Jesus amie n'ano baabi ase wɔn enum yɛ matamfo. Te asɛm no yi. So ɔde aseɛ te Yesu se ɛyɛ ɔno wagye ama no kɔsɛ wɔn nyinaa. Galatians chapter 1 verse 10 no. Galatians chapter 1 tɛ wɔsɛ na afei nnipa na mpɛ sɛ metwe wɔn aba ma afa anaa Onyankopɔn. Wɔn ti aha yɛ o. Na ɔno nso yɛtaataa no. Wɔte aseɛ ɛbɛrɛ no so a ɔbɛkyerɛ wo deɛ wɔsɔ yɛ deɛ bɛn. Kasa mi ye sɛ ɔnim sɛ wagye din. Obi bɔ basketball. Eh? Obi yɛ footballer. Wɔte aseɛ. Hmm. Obi obi nso ɛbɔ tennis. Obi bɔ hockey. Obi yɛ dwomtoni. Onim sɛ n'adwuma ano no. Sɛ awurade de ne nsa ka wo wie a ɔhwe w'ani so ma abu fa so a ɔbɛsɛ wɔ adwuma asɛm paa na meka no brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ na sɛ suturo su na abu fa so bɛyɛ sɛsia wɔn a bɛfiri sogya adwuma no mu aba bɛsɔ baabolo no mu. Ɔsɛ sɔre kɔ kuro no mu na ɔbɛka deɛ ɛsɛ sɛ woyɔ. Tí a ha yi o ɔka kyerɛ ne sɛ sɔre. kɔ kuro no mu na yɛnkyerɛ wo deɛ wasɛ woyɛ na deɛ woyɛ yi deɛ wodi agorɔ gyeme so amen wọ́n sɛ Paul sukuu a ɔkɔɔ yɛ nyinaa no ɛne gye a gye tom nyinaa sɛ n'adwuma wɔyɛ no yɛ n'adwuma no afei ne yɛbɛkyerɛ ne nti yɛde ne bɛɛ wiase ɔde aseɛ afei ne yɛde n'adwuma nkasa bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛhyɛ ne nsa Nti sɛ wowia university akɔ Oxford University abɔ masters a forget about accounting. Ɛnyɛ no no adwuma. You need to sit down and ask God's direction. Bisa Awurade na Awurade nkyerɛ wɔ adwuma si mu ntɛm brɔda. Si mu. Gyeme so amen. Anasɛ me na mefa phone so de koi. menya sika nti menim sɛ m'adwuma no no wote aseɛ adwuma no no metumi fa de kɔ obi a ntumi nkɔ koraa me nko asomɔgerɛ no mede bɛkɔ mekɔ na makɔ sɛ kɔ na makɔtɔ wii na mede agum menya de kɔ wii no nko atumi tua base no nyinaa ka wonkɔ de vuafoɔ saa no ɔmu pɛ deal kyɛ Ghanafoɔ menya wo nsandamfoɔ yi na mewo duayenfoɔ no wie sɛ kim asa ɔno na katua asɛ woyi di mil ɛde ma no a ɔde wo kɔ wodi aseɛ hankɔp gu nsa na yɛde watena pikɔp akyi na apolisifoɔ no mmienu ɛtoɔ na yɛyi force no bi agu hɔ kaa ma yɛakyew yɛde wo kɔwura wo fie na kaa no yɛgya no na kaa no aba bɛyi nneɛma no. Woduru barrier bi a yɛmmɔ hwɛ because yɛakyew dada. Ɛyɛ di wɔn yɛ di fɔke. Yɛkɔ de ka yi wii no wɔn deɛ ɛde bi kɔma commander. Wii no wɔn si Ghana wii no yɛ papa Cote d'Ivoire deɛ no nyɛ. Ɛgyaagyaa ɛgyaagyaa. Ɛde kɔma no Cote d'Ivoire asɛm na meka yi o. Ɛde akɔma no. Ɛyi hɔ nkɔpɔ firi sɛ yi nneɛma no nyinaa ɛde agu hɔ na wɔn akyea wo. Deɛ ɔbɛfa akyire abɛgye ne de hyɛ n'ataadeɛ ne ne mpaboa no ɔno nso abɛgye kɔ. That time na yɛ smɔgere fofo bɔ nye time na yɛ smɔgere. Wote aseɛ? Manso daeɛ da sɛ meme bɛka nyamsɛm a masa meto one bill 40 cedis one bill na bill baako pɛ akɔgye bi a ɛɛ di me sensa 15,000 15,000 million memfa nsɛ 15 million Cote d'Ivoire sika mu mede ba ha ɛtumi tɔ bill maako maako 14 wọ́n bɛ kyerɛ mi sɛ sakra nti dɛm yɛ ayɛ mi ka kyerɛ wɔn sɛ boys yɛ aba yi a wɔn asate yɛ diifoɔ ne adeade sɛ wɔn afei na wɔn pɛ sika afei wɔn pɛ sika na mɛ kɔ nyame hyira mi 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 nkasa nyame mi fa mɔni so nya sika yɛ ka abrabɔ a ne kɔmɔ. Wote aseɛ? Nkwaseasɛm paa madi no wiase wei mu no ɛyɛ adom. Obi ka kyerɛ me sɛ mema sakra nti na mpapa sapɔ mepɛ no asɛm no deɛ ma mepɛ no asɛm nyinaa papa no nya me ho abotrɛ. Metumi hwɛ no bi wɔte a meka kyerɛ no straight mesi sɛ kɔta aburokyire na osi kaa sa na sɛ wabɛte asɔre atwɛn o deɛ mepɔn adwuma bi adu amama kakra mfa asɔre sɛm nha me wode aseɛ mfa asɔre sɛm mɛha madwene na ayɛ na wɔn nyinaa ha nyinaa yɛ hɔsra fɛ wɔyɛ na saa de no alapa wa waka na ma pɛ bi ama na sɛ kɔdi sɛ wokura sika a wo maame a wawo koraa no a wotumi se ne pɛ ɔbɛ pene nso ɔbɛyi no adagya so nso ama wo mese masa sika ma nipa di mu asɛm wote aseɛ ntumi mi bɛgye awurade di yɛ no adeɛ a mebɔ ho mpaeɛ mmɔ ɛne sɛ awurade yi sika firi m'akwan mu ɛma m'ani nsi sika so bio na ma me kɔn nnɔ sika bio ɛno ne me downfall awurade nso aboa me abɛsi nnɛ ɛho na ade nti a $350 million abɛtɔ me nsɛm mabɔboa no mabɔ ato akɔne wote aseɛ mema nso da yɛ o sɛ mema ba bɛgyina aka nyamsɛm wote asɛm paa na meka manso da yɛ it's like a paul te asɛm no yi mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie na yɛne obi a wɔmfa ha yɛne a yɛkɔ bɛ ɛbɛtɔ biribi na bi a obi koraa no nyame sɔfo asampo anka bi wura fi wɔse ne sɔfo bi a na ɔne nenam ɔne no pete kɔtɔ biribi ɔhyia no na sɔfo no aboro ne ɔkura bi a ne kura no na ɔtete fa so na ɔse ei sɔfo ɔse woda so frɛ me sɔfo mefrɛ adom no mu Morgan kɔla baako antwi mehyia no anɔpa bi bɛyɛ 7 7:30 me ne Mr. Adoba na nanam ha wɔboro ama kyerɛ sɛ ne tiri kyikyi fam nso mmerɛ Morgan pirikyi no na ɔkɔ yɛyɛ kɔ a yɛyɛ ntebe yɛgyina nkyɛn baabi koraa ne mbusa nsa ntwi ɛde ade na ha wo ɔsɛ sɔfo me yerɛ gyaa me nam so wɔn di waboro kyerɛ sɛ wafɔn ne tiri asɛ heha no ataadeɛ worɔ kasɛm de ye nti made sɛ ne sɛ obiara ni hwɛ sɛ Saul awurade ahyia no kwan mu wɔne ɔsɛ okura tumi krataa ɔkɔdi soro Ananias sɛdeɛ deɛ ɔma tumi boro tumi soɔ no ɔno nso tɛ ne kwan mu ɔno nso ɔma ne tumi krataa ɔmfa nkɔ Ananias wɔnkɔgye mpaebɔ de wade aseɛ wɔma ne tumi krataa ɔmfa nkɔ hɔ nkɔgye akwankyerɛ adwuma a wɔso ayɛ deɛ ɔyɛ. Nti adwuma a ɔbɛyɛ nyinaa no, sɛ Ananias ankyerɛ na wohunu. Amen. Wote aseɛ? Nti metu obiara fo. Ebi a woyɛ lawyer, calm down. Fa nneɛma a ɛkɔ so wɔ wiem fa suro Nyankopɔn. Amen. Na fa sakra w'adwen. Ebi a woyɛ judge, ebi a woyɛ regional minister, ebi a woyɛ ɔhene, ebi a woyɛ president, ebi a woyɛ doctor, ebi a woyɛ sɔfo, ebi a woyɛ prophet. Gyeme so amen. Amen. Nneɛma ɛkɔ so people know you say you are prophet but you know yourself. Sɛ woyɛ amurɔba. Gyeme so amen. Deɛ ɛkɔ so yi fa sakra w'adwene. Amen. Because biribi bɛtumi ato wo ba wo ba a wawo no obi bɛtumi anya yare bi di aso ne mu. Sɛ ɔde aseɛ obi ɛni hɔ ɔkɔla ntaa ne ho firi ne ba obi bɛtumi di aso ɔba mu anaa na boa ama wo sɔfo no anaa diifoɔ no wo nso akɔsɔ akwadaa no mu ama wakɔnya bi ma akum tiɛ ne yie you can escape it me me bra so but mafotu a mede mu obiara ne sɛ ɛnfa wo pɛ ɛnyɛ deɛ ɔpɛ yɛma kwan ma God's will ɛwuru yɛ life mm. gyeme so amen na deɛ ɛkɔ so wɔ wiase nyina no ɛyɛ nyame nyame no ana ɛyɛ mm. ɛyɛ nipa ewu ha nipa ewu ha ɛna sɛ ɔma Americans asakra Italyfoɔ bɛka bɛsakra mm. Spainfoɔ bɛsakra gyeme so amen mepatɛ wɔde aseɛ ah. nti nyame nyɛ mistake yɛnhwɛ adeɛ no yɛnhwɛ adeɛ wonim sɛ suafoɔ no nyinaa no nipa du baako no mmerɛ Yesu kɔɛ no ɔmo nyinaa ka Jerusalem nyɛ wurade na maa kwan ma Herod kum John okum James ɔtwa James ti sɛ bam nyɛ sɛ James kɔbɔ korɔ no o ɔbɔ mpaeɛ wode ase ɔbɔ mpaeɛ ɔnani gu so ɔbɔ mpaeɛ awurade anyi ankyerɛ nsi yɛbɛtwa ati ɛno ane bam ne ti ate afiri so ɛna asuafoɔ no tee sɛ afei de yɛtwa James ti no hii wode aseɛ wei kɔ ha ne fɔ kɔka nsɛmpa na wei nso kɔ ha na wɔn nyina ne kyɛ sɛ yɛtena hɔ a wɔn bɛku yɛn tiɛ ne ɛmeɛ nkɔ gyeme so amen awurade na kɔyi Israelfoɔ nyinaa wode aseɛ but one day ɔpae fam kum nipa 23000 ɛmɛhu baa wɔn a aka no mesrɛ wo ɛna anɔpa yi ɛne diam ahobrɛaseɛ mu gyina so amen deɛ ɛkɔ so wɔ wiase no gyina so na fa sakra w'adwen sɛ nyamsɛm a yɛka kyerɛ wo na womfa wo sɛ deɛ wɔsɔfo ka kyerɛ wo na womfa deɛ a deɛ ɛkɔ so wɔ wiase no gyina so na fa hwehwɛ w'awurade onyankopɔn na ɛbɛboa wo.